Empenifo hwe kwaye dotto ho ensam so ewo ho no mo chiemu ane wotumi akyekere entabo yi bi ye omanfo nam kwati kwan so apapa beye empem aduonu enum 25000 na kyese apapa santabo ye woni hu tumi kwata kwaye dotto ya empenifo de ato no bo ho ba de agye nkyirima no enum no omanfo yi gu akyese wo mo pai entabo abra enam ekwan papa so ne Juaboso Bia Forest District no empenifo wo ho no na etumi akyere se nipa bonfo Mark Edujemfi eye Juaboso Bia Mensini no forest manager na wane amani boni enkomotwetwe mu no ene wadi tuja se adwumayefo a wonom ewo Mensini nim honom no wonom eye adwumaden se ne ebeyi a wonom ofa kwati kwan so ekọ kwaye ahodo mu ekotwa nnua ewo honom no obetumi akyere wonom nanso wonom ewo akwansidie bebre ewo wonom adwuma mu wadane di se edom bia na asrafo ene forest guards ka ho bie no ena wonom eka won ho bomu a anadwobre wo kwakere wonom wan wode sa nnua yi enam Yeni say ye number no isa ena enkofo no so daily no an say omodoso ena most of the time we adwuma na anajo we no ya chi ye nyina anajo 1 ena ye chi ya itimi twinua no akosi the following day 12 o'clock enti etoda na ma adwuma no ya bro ya ho de so esan say we adwuma anajo sa edu awia na wabre toda so ya djuma awia no aduru anajo anu abre enkofo no so ya ne omo anya no so omo na 24 hours job na omo ye na dia ne hadwe omu ni se wochi omo na do omo kokoto a fan ye de ma omo dia ne so wafasa akonya no so etu manfo a wafa kwati kwan so etwa nnua ewo kwaye mu nyina se wonte won ho emfiri sa no ye no ho esanse commission no esai ekon ewo sa no ye nyina so tu a me de ma Ghana for especially on free mia babia enra say mi chi obi eso free wa mia bia omo eto mani esi area ha ne say news bi o mate e wa ha bia no efa emia ho bia no omo ensan emusamu yie esan say bia bia di ha esi hokwa anase ubenya no free ejina na so 24 hours ni ebetimi ayi bia ebeye kwesi say emia twitwa ene eja hihie wo patam ha no ebebrase